7DSGH TV for God Yahweh and country. Apostle Kwajime, Obamwa Nyamyasem, Nyawuntiasem, Obamwatiasia, Obechechi Mama Wehu Preno, Babu Kasa, Obianya Suti, Yama Babu Kasa, Yama Babu Kasa, Babu Waseme, Ayana Basamo, Yama Babu Kasa, Yama Babu Kasa, Babu Waseme, Ayana Basamo, Babu Kasa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Adofo mo yaji nkwa mezi adinim. Ye da oba de ya wase so nam doba mezi aso ama enato ya so nwemu. Amen. Otwedi ampon ya we ode daba akoka wo mfie ho a na waye wado ye kese ba. Yes. Tinchira nka metiefo. Amen. Ni ahwefo ahwemie. Amen. Oba de nchira ye nyina no nya akoma so ade man. Amen. Adofo no tetew ye nko. Oba de asem no. Anam de brawo. Okay. Na nkwaje sem ba wo fie. Yes. Edi kama kachira asem na ese kan. Me a make calculate twa me. Itwa wa mabu mfu. Da bia. Ko fie na kom ye ukuru. Eno no. Ba de amfa ni sankan. Amen. Ti tro konkon ne kasem na topic no ya to din say e die nti na akwa asore. A question. E die nti na akwa asore. O kwa asore se obedi yi. E oba bi nti na akwa asore. Bema binti awari nti una actually wunti na wo kwa sorry mami ti ahwe no anu TV no Debbie ti na pa wo ti na kwa sorry yibi ewura wasum ana opa obi ayi ama wo ti na kwa ye enkrofo konti na wo kobi asendisa di obi di bema wadi ti na akwa asore anya ya nhwe die nti a ese obi kwa asore Okay. so wutie me na unyina so no ye nyina so ben asore kwa na wo unyina so ye nyina so ben enetia according to the book of Ezekiel chapter 3 verses Ezekiel 2:5 Ezekiel chapter 2 verse 5 tie Bible so tio asam no ye ka no se wo betio se wantio se wuntio evise ebusua suwifo ne won nyagopon se nipa bebre aye dan asuwifo na eye denara obi so difo bi bomu so nyankopon nipa bia bagan ye fa na apostle ko agema. Oh yes. etu ni papa Bible say ti wo nipa ba wotie me na mensuo nipa dasani ensuo mu sam no ensuo bi nsam na ensuo ni nkase na asase so yeti nsanso ni nkasem ene wo ha no mo ene wo asase anyanya nkyere ene wo no mo te wo ene no mo te asase ensuo mu sam no ensuo bi asam obeka de gu hufi obutai ade kwa so ni san o kwa kopa dan kwa ye die ti na kwa sorry obutan no and tie Bible no Bible de be kasem ya cha with the book of John 5 verse 45. Okay. John chapter 5 Bible ngasa verse 45 yenti obo ade asem and the Bible say musu say John chapter 5 John okay Bible num John chapter 5 Bible ngasa verse number 45 no wasi musu say Bible num John chapter 5 verse number 39 no Every 39 years. Mun ya trasem no mu. O say menu mi anya hwediem. Atrasem no mu. Ya hwetro kunkun no. Every say. If say dia ya. Who some odan kwa wo. Dan kwa no wo tro kunkun. Enu ne di mi ho adanse. Enu di agye nkwa Yesu Kristo ho dan. Adanse. Edi badanse. Enwana monto na utu yi no. Ana utu galo wa danse. Utu nkuto wa danse. Oyire wa danse. Adum wa danse. Koko wa danse. Banku wa danse. Tina wo ho. Wa bragu. Yes. Yeti ne kwa sori tie Bible no lokra wase ye tro kunkunum ebi say dey ya mu odan kwa wo dan kwa no wa hefa tranum eni tuam dabi eni bottom dabi eni nkutom dabi eni adungum dabi ti aye yes galo na so no hallelujah amen enso ni se free mu a aye galo hunu galo empty
deɛ nti na akɔ asɔre ɛni asɛm no ɛdeɛ bɛ nti na akɔ asɔre ɛyɛ question ɔbotan pa ɛyɛ question o enti hwɛ no anu tie bi no ɛntrai koraa bisa wa na ansa wa ho ansa no wɔ w'anum enti ansa no wɔ wa w'anum sɛ wonnim a mekɔto ansa no wɔ w'anum no wonnim a mɛkyerɛ wo dankwa no ɛwɔ wo nkyɛn but wo so fa nyɛ adwuma when you read the book of Deuteronomy chapter 30 verse 11 yɛnkɔ chapter 30 ɛna Bible say mepato verse 11 was a man some me say we nsɛm ne bɔde hyɛ yɛn no enye di ma wo ɛnyɛ ɛma ne nyɛ de ma wo eni akyire asɛm ne ani akyerɛ eni osoro ani soro na waka say ha ne be ko osoro ɛyɛ dafo pray akofa bra ne ya yo ɛyɛ ne kɔfa brɛ meɛ eni puaja ɛna ni puagya na waka say ɛna nkasɛ misi ha ne be tap akofa bra ne ya yo nsɛm ne bɛn wo papa asɛm no ɛbɛn wo ɛwɔ wɔnum ɛne wakoma mu sɛ wobɛyɔ examine yourself deɛ nti na wokɔ asɔre bisa wɔ hɔ ɛna de bɛyi wo ho ano daakye ɛyɛ deɛ ntra ɔbaa bi ntra wo sɛ nkurɔfo soso galon ɔkɔsoa bi to kɔsoa bi ebe obi sɛ tetahwe ti na akɔɛ wato da nkɔ atwene yes ɛdeɛn bɛgye sra bɛgye som bɛgye hwia twa da ho hyia mprɛ nsɔn wowura ada mu a wɔakyi kɔ ntina wura wotina akɔ asɔre ɛnyɛ ɔbotaa ne nyɛ wo dabi meka kyerɛ plane wodeɛ bible ne mebode statement ne ba wobɛhu sɛ wonya hwɛ asɔre kɔnko wodeɛ tie bible ne yie pa deɛ nti na akɔ asɔre this is a topic read the book of Luke chapter 9 verses number 55 don't Luke chapter 9 verse number 57 was the one I want pebble be aye tio Bible ne mu do asɛm ne mu dɔ papa ɔso wɔn na wɔpɛ dɛ biribi ayɛ wɔpɛ biribi anya ansa no wɔ de Kristo akyi yɛsɛ ɔkita an agenda ebi na ade te asɔ de bibi wopɛ biribi anya tina akɔ asɔre wobota ne nyɛ wow wɔn wɔpɛ biribi anya ansa no wɔ de Kristo akyi wɔ de Kristo akyi ɛba so ɔna wɔkɔ mu kɔ yesu Kristo na sɛ ne bi sɛ nam kɔ mu kɔ obi bɛka kyerɛ sɛ tumni ka bɛka kyerɛ ne sɛ awurade baabi abɛkɔ no medi wakyi yesu sɛ yesu ka kyerɛ ne sɛ sakrama watuo ewia mu no wɔ prɛbo ɔne papa ne deɛ ɔne de tituo ti asɛm ne yo emu dɔ tie verse number 59 ɔka kyerɛ foforɔ sɛ brabɛ di m'akyi na ɔde ne ɔsɛ sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ma me kwan na menkɔ sie m'agya nsa mekɔyɛ yi aba ɛyɛ nti ebibi ayɔ mam bibi kakra mfa nkɔyɛ yi kɔyɛ mpapa yie kyɛnkyerɛ nkyɛ wia na bɛdi wakyi tie baabo ne na ɔsɛ ne sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ mɛwufo somofo hallelujah amen papa maame me sɛ wobotae paa ɔde kɔ asɔre paa ne sɛn sɛm no mu dɔ wobotae paa ne sɛn awufo somofo ba wodeɛ mekwaku gyae wɔpɛ biribi anyansoa akɔ asɔre deɛ ɔhwɛ no no mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ botae ne yɛde kɔ asɔre no sɛ wonim a meka kyerɛw ɛyɛ adwensa kyerɛ no ama woa the book of ɛyɛ Acts chapter 3 verses number 17 to 19 Acts chapter 3 wodeɛ tie bible no verse number 17 asɛm no mu dɔ asɛm no mu dɔ botae no baako ni Acts chapter 3 enti sɛ wonni adwensa kyerɛ ma nkɔ asɔre yes ɛha ho don't waste your time there Acts chapter 3 verse number 17 bible no sɛ was na afei anuanom menim sɛ nim a monim nti nim sɛ nim a obi nim nti na na mebɛka asɛm Ɛna moyɛ enti na meka kyerɛ no sɛ saa berɛ yi na wote asɛm no de akyɛke ne yie papapapa because nkurɔfoɔ bi atoa na wɔmbɔne akɔtra so no mawu nkwase awuo kɔ ɛna tiɛ menim sɛ woso nim a wonim nti ɛna moyɛ enti na wodi saa sɛ mo mpanifoɔ no ara wodi nkurɔfoɔ bi akyi yes wotoɔ na mabɔne akɔto nkwatwene nokorɛ ɛna bible no sesɛn onyankopɔn ama deɛ ɔnam n'adifoɔ nyinaa ɛno mu akatoɔ sɛ sɛ Kristo bɛhunu ama no no aba mu saa ɛde abɛgye yɛ nkwa ɛti mu nsakyerɛ ma adwene adwensakyerɛ ne ɛde kɔ dan asɔre menam twerɛ bible no meyɛ printing brɛ ɔte ɔse sakyera wadwene na monnane mo ho ade tena wura asɔ dɛm sɔfoɔ no wɔyere wɔ dan ɔwɔmpena katistim wɔyere dan ɔwɔmpena asɔre pagis wɔyere dan ɛne wɔde ne nkɔntɔfi nkɔkora ɔmoa ne ɛyɛ na so many go but Christian brother Christian sister and man you say pata and asori penye nyanwa ko bi apeteshiba and wako person writer so make sure that him say God is king apeteshiba just when nyame ne hin so anya dai one to apeteshi pacho me say die na kwa asori asemisa no ya dia dwen sacha le kwa asori yo ani nyame suro yes edi pacho and then wa ka utrim na be say so what ya so dem no anyi say to agua wo so abragu what bregu papa watching deɛ tina akɔ asɔre wopɛ biribi anyanti no ɛsɛ no akɔ asɔre
So for be a bomb I'm on your position. That's the reason that them. Oh yes. Because I draw obitibly bomb. Yes. I'm obitibly. Yes. I saw tears and you go punk on answer prayer. Debbie. When mamma catch out. And a papa be no yes, say mammy, yes, and mammy, yes, say mammy, yes, say mammy, and until I make question. My brother, who foundation, and you good foundation. Hey, so what tell me, I one would tell you. Try Nibraba. That's the reason one thing, and I'm smart doors, not one partner. Ekoso. About the Anvaris and Cameron, Miss Ubotano, I didn't in our question. I didn't in your question. You, I didn't in your question. I didn't in your own defending Christo and defending white. Get in the question. Obotania, look at Deuteronomy chapter 6, verse 24. Read the Bible. Deuteronomy chapter 6, verse 24. And the Bible says, the Radia say, when you go for Ashayan, Yanyana Shadina, I'm sure Bible. When you go for 20 and Poya, what should you pass? Yanyana Shadina, so the question dear, one by day. Then in Ashadia, so did I shed yes, do your sofa with Yamia. And this of one can tell with this of our only Yango Pashadia. Debbie. Okay. When is it Tonguto? Ubian Sumano. When is it toy? One plan, one home. When is it Tonguto? Obian Moore. When is it Wadong? Obian Moore. One